Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe. Akra mo. Ninu wona bese. Okuni wa.
for us that I was saying. Traditional council. Almost what if you are traditional council. Almost what if you are about the Sierra. About the Sierra. That's a problem. That's what's happening. About the Sierra. About the Sierra. I didn't face it.
sunsun konkon ejemu otumfo de nyankopon aja ba tampa aja oyemye no do idabode nyina so fitete na hyeye na yidi pa bi se omunya ahemfo omuhwe yen so omuni anim omwaye na de man koyi emfama ye isante ne bia ye hye mo se wakoa na sei ipejano Odau Twafohene awoda mantam wase yesraw se won kan ho a Odau mantam wase se won kan ho a otime nya hwe ejani be de kwanchirafo betina no beboa no na dwumadi a na nam de hye ne san otime nya niye na wrafa so ifama ye nyina da saa na esu etu na na ahye won sa woni mobo na dom na na moa na dwumadi a wo na no de ahye ne san oye niye so be ya ko fo hye nyina ba nya hoto ene asodwie ya de o mantem nyina so di ba ahye won sa obi adwumadi a wo de biara ya na moa na nkoyi na ka se enyame na waye obi nyina adwumadi a ye de so di nyina ahye won sa ye wi a obi a ho ba no de ko tu fe jojo ide bisa jamu do nyina fa kra ye so wonu ya ko tia se di mirror eni ewiye eja oba eni sonson konkon edim eda mo nyina as Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe Betra Beya isu eni swaji hu wasi wo ye ne bi na so pese eti unka ya di dom le ye ko ma nu wonya ji hie bi e pena na Osei Afrifa so era me jumba baba ko Amario ba Belusha Emia Dioshayo yo na waba wale nilo ya paye eso kwa na kwa ajisana amubra kwa chef ijemi Diosha okukatia atesu baba bra kumple ye mwa ye Ewurade udini mo Oni papa ni mo okonkonsani odutufo ope bibi odi na taba baba bo de ye mo pani die mo man ko ji beti na munyi ma do na bronchino ene ku ye ni ene shika okun bi eni wa ye ene shika na ye omi ye bi damu gold ye ku ma no ma ye ye nu ngibi we ba man ko je mo man ko ji ye e ko asubio jo ji no ba no sei e priva mo ma kwa ye amayo ma shi ye ture yi o ti man ko ju o man ko so Sasuna, former parliamentary candidate, Wati, Mimia, Onosho Dufia,
Nana Esika Apeti audition onye audition na efani yimuso onye Konoa eto Nana Osei Afrifa Jeremy Ampa mutie eba wochao Ampa Amodel Ampa sa omeson Ampa eye musuo Ampa enom de Afrifa ebeyi Ampa Amodel man Ampa na odawu Ampa e de akoso Ampa oche Ampa mutie abusuya mojetom Ibacho Nana Egitum oche ame Akra kasa beti amobusuya ti Ampa se mutie se wonim odawu abakasa Siapa mutie ene Siapa me mana hu se Siapa Ndisia no Siapa wadina bejina afa no Siapa odawu yi Siapa oye kufuo Siapa mutie otuni na bia Siapa eyoko Siapa katete no a Siapa na yehia yi Siapa naka Siapa ofra Siapa atie kratie kufuo no Die naka nyasem ketu Die enunti Akradie enei Siapa sa ba sobode a mebo no se Twafohene no Siapa kratie beji okon anim Siapa no abo bichido Siapa akochebi Siapa ade akosum miwura Siapa saadifo amo ati ofo Siapa se mo so mo a Siapa onye pene ma mi nwe Nana Wadaruma Epreso ya Siapa Nana Wadaruma Epreso Bien Umo Bonisire Family Tani Bonisire Amane ni amane na ekoso no Onya ni Tani Bonisire
Osei Afrifa Odau
Odau Hin and I say what ya so prensa near training say Osei Odau Hin ase amane na mamre ekoso no sane kire eti ode koto Odau Hin and I say what ya so prensa me pamocho mon komachi kakra na incoming vice you dey koso no so chimai omo ha na eka pacho mo komachi kakra mo nyina mo komachi kakra abusu apani ba ko pe aha eye twafo akonya eye akonya kese pa so ene titina ala ke boni twafo se ya ke fa ne kire oman dentia we be dra bia buza se ne twafo ne kura ye den bebre wan ma enti ase ezo ni feti anodi akiri mesre eye miwra akofo eye Odau Hin na ma kire eye twafo mu kakra ansa na mane a eto aso no yakoso abra se kwandem a eye twafo akonya no ene titina ke we frɛ no otwa kwan hin ka Daasebre bɛkɔ kubia ɔno ana betwasa ansa na Daasebre ne man aba bɛfam ɔsan yɛ spy ɔko bɛsi obabia ɔno ne dɔm eye Twafohene ne die nim ɔkɔ akɔyɛ spy akɔhwɛ sɛ ɔmo no nkɔ kokora no so Daasebre betime di ɔmo so anaso otimi di ɔmo so akosua eye babia ɔmo kokon nyina ɔmo akade nyina no da bɛdan ni bra na owia ansa no kono bɛba so aba so sɛ ma so a ɔbɛka kyerɛ ni wura ɛbɛba so ɔbɛka kyerɛ ni wura enti twafo akonya no enya akonya ketwa eye wura ɔsaaje fo amoti ofurpani eye ni Twafohene a wonya ne bɛbi kɔ eye Dr. JB Dankwa sɛbe na nakonya no te so no eye akonya kɛse pa tina ni wura eni no agro eti se ne e bafo Osei Afrifa se ne se twafo akonya yi ubesai e da kire Daasebre se Twafohene dia ene na mesrew ni die bi ese fata fama wura na wura so mfa kokoso eye ochime wura eye ochihene osai fo amoji ofurpani ono tese bo homa so kaka mutubia kola suru no ona tinidia no se doje na nimdi na chi obi nsa na ho ono ne okofo enti ne frɛ no ochem ene nkai na ka dadia no abrese krodom jagra wadama otwese hine no ene wonya Twafohene meje di se etire no bienso ni demu yie tame o Mr. Kwan is right here Daasebre me bafo Osei Afrifa Bisai kire wo se mintwitwa 19 menkɔ asuo tifi nkɔhono na maba bebisa menna ne me ho agyamobiri so frema no po awio anadwo da suo mo meba bisoya mi yare asenya sa na afra me na se mama me toche mantam kese yemme Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe Odau Hin Acheso Hin Ochiman Benkum Hin ensi anamu eye nedai mafaw bafo Afrifa so Odau Hin Twafohene bravo ese brabe bo michidom so yo ko a naka una wudi animu
ɛnɛ deɛ ɛnyɔko ɛyɛ mpuntu ti bra bɛbɔ bi kyi dɔm ne yɛmfa nkɔsom yɛwura ɔsagyefo amoati wɔ foripani ɛberɛ a wɔaso afra mu aso akyerɛ me sɛ wonam na obi hunahuna obi tetew na wodwane ɛbɛtoa me ha so ɔbɔ pon na maamie so ɔbɔ pon na maanye so de a bisaye a meyare sɛ wobɛfia na sɛm to no ma antwitwa anyewo a ka wɔdaw ɛnɔkye mantank
Odau Mahi. Na Ayebiahwe. Awayemia me papa. Mapie na. Se ewie mesrɛ me kasa kakra. Na me mpanifu a ɛwɔ ha honorable MP ɛwɔ ha. Yen papa his excellency. Yeah, Papa, Matthew Opoku Prempe, former vice presidential candidate. Nananom etwemwe na assembly for ayeni omobaye me party for me party chairman ewa ha ene branch executives ewa ha ye were former DC honorable Paul Asamoah Mama Bedinade. All protocol observed. Mesremo Bibri, and ye niati papa. Ye aye fe. Say Nana and answer Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe. And ne Enstoolment and answer installation or tone and suffering. Say Yemra. Na yemehwe se ne yetie na yenni ho adanse ye ba ye nso ye ho se ne yetie me fa ne se me first time a me hu bi ni na me ni ate papa ayama kuma mu de ayama kuma mu fe na ya mesua bibi every ha amedeko enti mesre ye amanfo a ye hia mu wa ha ye nuanom nkuma eni mpanifo moma yensan kɔ ye nchi yenkosua amambre na yemfa ka ye bra yensan kɔ ye nananom ho na nea emo mwanyini na yaba beto wo mo no yenkosra wo no mo kan kyerɛ yen na enne yuta aba baabi a megyina bia meka enubɔne no abrabo a ense a emfata titru ne de ato ye no yɛ se yɛfrɛ bibi sɛ red yɛntwe ye ho mfiri ho na yenyi chema meto ye nananom ne ye mpanifoɔ Odau Mahi achemansa da wase empuntu a wodi esi wadi na uguso a woye eye aban no the dream anasa the vision they say ye be so mu ye be tai wachi na baabi a wo pese wodi etreso man ene Odau ekosi no yenso ye be boa na emwa no ni puntu no aka amanfo nyina ewo mpotemo ha nana bini bebreka nyame nhyirawo na wonto nkwa ennem na oma wahenie enye fe nyame nhyira ye nyina so ede niema ba ko mi no atodwa banda house Kwabi Ayebiahwe ene Odau man awia ni gina ha dikai awo miami din se brashe bedwani a me wo umpeso aso mesanso gina ha ewo Ghana man pani a wasore fi akonwam Dr. Mahmoud Baumia woto nsa frɛ na enka enano pay oba be ka ho ene Odau man nyina ho na yedi dwai bigina na nam mejina minua pani Dr. Matthew Opoku Prempe dodo na frɛ na po okan ye ho ma e baaye MPs ahodo minua Akwasi Akwa ofi Odan minua baafo a ofi Manhyia minua Senso Boache ofi Bantama nyina kan ho ye party mpanimfo Jennifer Queen Ellen Dako minua Chiase MP Kofi Mafu okan ho e baaye ne MPP mpanimfo e kan ho e baaye nyina edikan no Daasebre yebo abaso ompani abedi e cha wasori akonwa so se na nka ene pese anopa wie ba be ka wo ne Odau man nyina ho nanso se ne medikan arisa egu waso no asem kese bi atoye eno nti no ono wantumi ambabi nanso enne ye baya oso opese wo ne Odau man nyina mo aso te se ne Odau man edo no saa so no so Odau man bibia ni Odau man ya obeto nsa frɛ na obedane n'echi edi ama enti anopa wie Osei
mema wo no Odau man nyina so nti sɛ Odau man okura ne nsɛm dia yɛde ya mamre yɛyie pattern baako ɔsan so ekura envelope kɛse a ɛda so ɛnɛ sika no 10,000 Ghana cedis tete sika no 100 million sɛ dwumadi a Odau man mu di dia yɛde yɛyie bia no yɛmfɛnyɛ esi akyame so eba hifie ebi o mini apani Matthew Poku Pempa ɔte ne nsa bonkumi ɔno ne yɛpani Dr. Mahmoud Baumia ɔmo so kura boa mu adeɛ sɛ ensi akyame so na enko bafoɔ na Osei Afrifa Twafohene Odau man Twafohene fofora ene watna Daasebre wanim na adwuma oba be fi ase de akai wachi aye no onfa to no futu mu na onfemfi ase Daasebre dwuma bia wo koso adi no se ne a doctor da oye no no o se obekoso atai wachi bafo e ma kwaba tenase e ma otiri nkwa afutupa Daasebre edi tu yen ne ma wa ha e de adwuma ye hankwane district ba kwa go se NDC DC ni MPP MP ye ka bom se ye adwuma fefefe ni na Daasebre afutuo ni na kwankyere ode maye ye wa rehim se sa afutuo ni akwankyere ni bi ode be ma na so de aso de ma chinkwa kwaba tenase Odonti omo abeka ye ho e wo ne dwumadi DC Achimansa
ɛna yɛ MP Odau Twafohene na nanom ahemfo a wɔn firi asante akyem dwa so ɛbɛboa adwumadi yɛdi kan yɛde aseda kɛseɛ efiri ɔsoro mu soro ɛma obi biara na wotwa ne sɛ yi ɛna adwumadi ɛyɛ adwumadi sononko a mebɛtena bɛnwa yi so yi madi na ne nyinaa mu no ɛnyɛ sɛ medi dwuma yi ɛde ahoahoa me ho na mmom ɛyɛ Odau man ɛtwerɛ so man ɔkyeman ɛne asante akyem a ɛnnɛ yɛn nyinaa atwa si yankɔ so nti sɛ meka asante akyem a ɛyɛ Odau wɔ nkuro bɛyɛ mmiɛnsa a wɔn nyinaa hyɛ asante akyem wokɔ banka a ɛwɔ asante akyem muronam ɛwɔ asante akyem a wɔn dwumadie bi a wɔn di biara wɔn kɔdi ne wɔ asante akyem district assembly ne ba ahensɛm a wɔn ba Odau fie ɛnu nti ɛnyɛ nwanwa sɛ mepatra nkonnwa na makɔyi ɔdehyeɛ afi dwaa so ɛyɛ asante akyem ɔdehyeɛ nyɛ asante akyem nko ara na ofi ɔsi ɔwoo no ɛyɛ mmea medehyeɛ a ɔyɛ kuro ntehe ɛwɔ kyea a ɛyɛ kuro a ɛhyɛ Odau ase ɛtina yɛ sɛ baafoɔ Osei Afrifa ɔyɛ Odau yɛ tehye kronkron ɛna mede akonnwa yi ama no tete no yɛfrɛ sɛ bɛdi adeɛ a na yɛ nneɛma mmienu sɛ wɔrekɔpere nsase anaasɛ wodeɛ wabɛdi adeɛ na akonnwa no ho na ɔdɔdeɛ nyinaa yɛde ba na wode ayɛ wo ho yie tete no yɛtumi fa ɔman nyinaa sɛ momɛse nkɔdɔ ɛma wɔ he ɛnnɛ yɛka sɛ bɛdi adeɛ a ɛyɛ ɔsom ɛberɛ a mebɛtena akonnwa so mehyia a memanfoɔ na meka kyerɛ wo sɛ me nananom amanfoɔ agugu nti meba bɛpagya manfo no mede to ɔman n'anim ɛbɛyɛ hu bɛyɛ nwanwa mebɛtena akonnwa yi so yi mfie mmiɛnsa ni me nua panin na nɛte akonnwa no so Daasebre Ofosu Kwabi a ɔtɔ so mmiɛnsa ɔkɔɔ na ho mmerɛ mu ɛna ɔma a mebɛhwɛ n'akyi maa no mebɛduru twerɛ so kuro mu ha na awerɛho ɛno nti mede dwumadie num ɛna sii m'ani so ne yɛdi kan ɛyɛ yɛahemfie yɛ mu hu ne yɛtɔ so mmienu ɛyɛ security police station ne yɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ health ne yɛtɔ so nan ɛyɛ education enum so ɛyɛ tourism ɛno nti ɛberɛ a mebɛhwɛ akyire no na me nua no wayɛ mmerɛ na mehwɛ ahemfie si ha na sɛ birikyie bɔ a ɛhemfa na hɔhoɔ ba a megye no mea mede too me ho so
enyo oman enye dwapade a mebeto we mboto musika ena fe ba ko yisi ahemfie we ahemfie no ko hospital and no correct clinic e wo a ahwea abo any iron rods are you ready me be peja na me hu say me peja hospital no na se bambo ni kromu ha eno so be yedin ti na se me dan mani ko police stations na America say me si police station abrosan ya metimi akase Odau mu ha achimansa ha mpo Eastern region police station said wo hin bi dia to ne ho so anansa bampo so osie eni seso ni nyina ye mpuntutuma me pe me man yi enye no nko a ye pe tourism eye nua kodwo opon kroma eye me ba was akra woni so ade eye me fe eti meboa ampa udi animu ko pe sika amena America say ya tourist ya so kwani akwa ukwa canopy walk phase 1 aka akra bi ni ewi minimum year say ya banda da ni mreso na emom aban ko na ban aba enne aban foforo aba ya maame eye DC awoti adwom eye nansa ne ne ana hemfo wo achimanse ko hia meka sem bi kire o ka chom se nanano achimansa eyo batan enfie nan bia wo afi bi wo ho a obewo ntaten afi bi wo ho nso a obewo tachi ni kuro obatan ye fun ba ko se ni ba mienu a omu bienu a omu ya tamfo odon kwala ni mienu nyina eno nti ebra aba ne se aban foforo aba na chimansa yenya tachi ni kuro no ese na nanom eka MC ana DC any MP ebo na yenhia de anim de taa won wachi na ankoye se NDC MPP na chimansa nkoso abeka echi ampa nuru akwajo ba nhia mu no ose akura basemu awoken ye di kan kura ma ye mienu ye hia enam se mama madwuman anasa hemfu ye dwuma aye den aye mra ma ye sa na ye hwehwe se nanano eba amanyo semo a ye nyina ntemo ba bia tachi ni kuro awo no ma ye kontina obi achi na ye nyina se ye beka omo abom na puntudwuma ye hwehwe no ye timi enya enunti enna mea me di hie mafa no Osei Twafohene a obeko mi twidom sabita frache ene ani mpuntuo na eko mpuntuo ye aduane a me di meda ena me no na mini wono nso ne ewo ni mu a me nso obeka ye ho na ye di ebu Odau man etweso man na bia kasante achim na dia koso ye ya ewuro saifo amu ati ofuru pe empani fo se kwachi ade efe ye diska na ye enunti ne ye ka nyina ne se mani so ade hu wo etweso eni achimansa asi eni ha wona bo MC ebe kan bo afa ya premiuma na ba se ne be ya ye mamu ebe ne djuma ni bia ye den aye me de me ka se kwa wie ye no amanyofo afanu bienu nyina e wa ha sabita frache se oyam ye oyam amfe osia oko doctor wu ade bi ka mu achimansa ha
na na me di tu dwai eye dan ye mpani beti say ye be start ye tu ho na ho the story a yes achimansa achimmiensa kotoku abuakwa ena bosome ye ko constituency a yes ofuase eyiribi etwere so ayede ayira ye hu miamia ni bi enkro miensa ye do mu nyina ba bato krata so iti eno ya madesra dia empeni aba me de to wenu me mpese ebe ye twoboi ne mo makan ye betwero nkrata e de akwa bam ese ofuase yerebi constituency no ese ye etwere so ofuase yerebi na bia saban bi ba pro a o se kro ba ko wo ho a eye twere so na ka wo he mu mpo a achimansa ka etwere so ha ena yo man hiku etwere so ha ena kura asase kesi kura achimansa na fe ba ne se ena yi efiri we ya desredi a me de tum pani ena o man ise ya de a ye betu ho anamo na emu anamo tori ba se bi ye mfa tuo ye mfa jan ye mu eye krata etwere kwa bam na esi o muso a na o mu nyina pepa omuwo ewo dewu no omfa muwaye na ntimi page odewu na odewu ye kraba hwa sabi eka Ghana man nyina medamase